Let's watch this funny video. Nana Pacho. Yes, Akua Buronii. Oh, Akua Buronii. Nana Pacho. No money na kwai. Enyum lesa sebra. Ah, money na kwai. Nana Pacho ni kwa kodia. How are you telling me this? Na on ka so be fra no kura na kwa akusua ade. Wona ni kodi agro saa keke. Nana Pacho da bio. Da be no be di agro be wi afio mo be san ba be sua ade. Nana Pacho ni kwa kodia agro. Agro saa keke. Dabi. Ha? Munya ma junu samo ko kura no kwa akusua ade. Nana Pacho ye di agro sa be sua ade. Udi agro da wi na fe na na ade na be fie. No asan ba be sua ade. E be bio. Ewia achene sa ka. Na wase musua ade no. Na pra kwa mo kwa akodi agro ntida be na be wi a. Ana jo sesebra ha no. Afi na ba be sua ade. Pacho di agro ka kre bi ewia na be sua. Babla mo Johnson. Nana Pacho da bi. Nana Pacho da bi. Odi oba Johnson pe. Hey. Na ya friend say Akua Buronii wa Johnson ti. Mo nyina sa. Nsho wa ba Johnson. Na udin de say. Nana Pacho Akiti Mpaninsem. Akiti Mpaninsem. Oso wa se ho. Wo ya ne say. Wa se ho. Akiti Mpaninsem. Akiti Mpaninsem. Na wo so we. Adwoa Sika. Adwoa Sika. Ahun obedi ano. Adwoa Sika. O Sika ni papa bi. Agudi e ba pa. Ohun efe wate. Double Sika ofie no no. Agudi e papa bi no no. Eni mo nyamfo no no. Ohun efe wate. Ohun efe. Ma ji wate. Enti Akua Buronii ntina mo ha. Pacha. Me ban wa Johnson, anu ntina mo frɛ no ya no. Nana. Akua Buronii. La. Akua Buronii. Akua Buronii. Oba osre. Sra osre. Dan ko awanyo so mu sra osre. Uja Johnson ka ho be fi. Oh. Johnson sa juso kro. Nana ma jin anema. Ene wa Johnson be nya Johnson kwa na wa Johnson sa. Ene no dabre ene o Johnson fa wonum. Ene o Johnson fa wonum. Ubenya asem na Court pon kra me court fie. Fi. Me ko ni fie akwa ba na brai. Amu akenya na tana si. Ramo di empathy. Oh me ba na ofe. What is empathy? Nana. Na fe ofete. Wait. The way pa ka say. Oya kora boni na muntu na fu. Nana hadie see how. Obi pamenta. Wo kupani passe. Papa ali smell then. Hey, mama oko. Na me both yo. O ma me say ni mle. Okota neta. Na wo say paduan. Ha, o be comedy. Why as mama won come? Me ko. Na ba ti ya o si o ka so yes mama won. O so twa. O dia o twa so. Wo. Unko. Meu madre. Oni awa Johnson. Now bong. Ya sumawa ya kwa. Menkwa. Papa kula wani. Wani na ntibinya ni kula chao. Kwa na kwa bonte fo na kwa. Papa do so kwa o. Wo unko sai. Saboro. Ha, me no wo. Oh, what's that? On once na bi. Hey.